Mpanyinfoɔ sɛ onipa ɛyɛ adeɛ a ɔsa yie ana bɛyinfoɔ ba ɛna n'ani nsɔ adeɛ yɛdeɛ yɛnya bɛyinfoɔ ma nti ani ɛsɔ adeɛ yɛbɛbɔ Nana Afoa Gyasi Kwatema the second akrabeto bretu hima aba so de n'abusua wohwɛ sɛdeɛ asie hɔ nom asi ayɛ fɛ a sɛdeɛ munimu na ɛno ana mu hwɛ yi anka ne yɛbɛtwa ɛkyerɛ mu no na asie hɔ nyenyenyenyenyenyenye nanso Nana Daworoma ɛsɛ wohwɛ asie hɔ nom a hɔ da hɔ nom yie paa yɛadɔ nyinaa ma obia nam kwan no ho a na ɔda nipa ko a ɔdɔ hɔ ase na ɔhyira no wei ɛne nyinaa hwɛ sikyerɛ East TV yɛde asɛm no bɛtu dwa no yɛtu ho anamo ama saa bere yi yɛadɔ afigyaase asie ama na ayɛ fɛ yie paa na mene wo kasa yi deɛ arawosɛm a yɛdɔ wie no a yɛkɔhu yɛ no ɛne sɛ wokɔpie asie hɔ nom a yɛwɔ na bebree hɔ nom a ne nyinaa bubu agugu mu a sɛ nwura ana katakata so a na yɛnim enti ɛbɛsɛ obi bia wasie wo de hyeɛ ɛwɔ afigyaase amusie no kɔ na kɔhwɛ na ne bi ni wei nyinaa bu agum ama mene wo kasa de fu adaka ne nyinaa ho ayi ɛda do no na bebree bubu agum enti mu a moasie mu ade hyeɛ ɛwɔ asante afigyaase asie no a na ɛwɔ kwaye ne mu hɔ nom no mfimfini hɔ ne ano ne nyinaa obi ankɔhwɛ ne deɛ wo a wosie wo de acha wokɔ hɔ nom no kɔhwɛ na ne bebree bubu agum na munya ho adwuma ebi wɔ kora ma scent aba hɔ nom na wei sɛ yɛbu agum ama scent ɛwɔ ɛyɛ asie hɔ nom nti ɛbɛsrɛ abusua no nyina obi anso nhyɛ video ma baako ansuni ɛno nso so abu agum a kyerɛ dodoɔ na bubu agum ɛnam sɛ ne nwura akata so ntini na yɛhu ba yɛdɔ hɔ nom na ɛhɔ nom ɛda hɔ nom no ana saa bere obɛhu ni sɛ ɛnane bebree bubu agum saa bere deɛ afigyaase asie deɛ Nyankopɔn adom yɛadɔ hɔ nom ɛmɛ hɔ ayɛ fɛ wei na sikyerɛ East TV yɛhwehwɛ woyɛ adeɛ yɛ a yɛbɛbɔ aba so wonya deɛ nyɛ nso a yɛbɛka yɛnta obi ana yɛnɔ obi yɛdeɛ nokorɛ ana yɛhia yɛpɛ sɛ kuro no etu mpɔn enti yɛsrɛ mo nhyɛ video no ɛma yɛ nane bebree bubu agu mu a abusuafoɔ no nkɔhwɛ na ɛnam wei nso nti no yɛne mpanifoɔ bi twetwe nkɔmmɔ a ɔmo nso firi akrabeto abusua no yɛnkɔtie bi ɛmmra sesi a yɛbɛ ɛhyɛ Nana Daworoma Nana Afoa Gyasi akrabeto bretu hima Nana Daworoma ana afie na adane asono emre a dabi omoda ekọ kura ne bi wom na Daworoma Abraham ya do ne nyinaa omuguso a omo do nti emphasize da man first yesre mo be asie no amna ne bebre abubu agum nti obi amode nso obehwe ne de na obaba be ye ne yie anye sa odehie na wo bi ne se woda sie no baba na anya kata so a woni da bi a wo tu bi kura ba se obeye tu bi a kwani ba bi a buti because asi Isemo mo a ehwe se yesu yi se no mkasa yie pa because en guase man se afiase se ya se ni pagiska na hele se ya no heso wa himfie ana cancer ni mienu se no mo trans no mo se sika no mo je no de ya ebo brahma se ye no se nya sa de a o mo nya aje e pe nipa be sidan wo ha mo abetenam no mo hwese yesu amaye because aniwu toilet ya tiafi ya ko gu ha no mu wi toilet ne ma basa ade na ha cha net ye o ase mfo obia ho so se fa ya to ba be da ha bi o ti se o kai obia ne o ye bia na da ha o twen o ti ahwe ni sisi ya anya sa na kwala so a mo bo eso bo to fin dey ya mpre kura bi o giske bia no a che bosumi bia se obehwe kosum tosum yenu na ho ebe mo obia jai obia obewuri ya be giska koto charity ni na be se na djuma ye ntwen ma ye nwu ye ni mu asesa obia twam dia se bu hwe dia se se ade tire se basa ha ye ya ne be da na be se ni ya na wura fi bibia lipa su giska ha ye de haye aniwu eniwu ma me ni wu mi enu nyina because ya hwe ni ye ntena basa we say nde de ye fi ne ye hwe ni ye ama obi ehu se ye kro no eye dia to bi bo odi nse ofu afugase a na ni monyama asotun ya akore obasi ye udu akaba kama ade ti de se ye giska wa na ha so ya sa na fi ne ye mpre wa giska bia se oba ha be
nyɛ wɔ hɔ no. Wei ɛyɛ ɔpanin Felix Agyenim Boateng a ɔno akɔkɔbɛto abusuam na ɔkasa yɛnkɔtie abusuapanyin nso akɔbɛto busuam mmra. Fɛmi Kofi Agyeyi ɛyɛ akɔbɛto betu abusuapanyin na kasa yi. De kakra bɛka me wɔ fa asɛm na ɔka no ɛno korɛ. Ebi asɛ deɛ asie na asie afu ɛna sɛ deɛ na asi ti a in fact ɛni paa na sɛ wɔteɛ no ɛna sɛ fam na ɔfrɛ ɛyɛ abusuapanyin de tu n'anim sɛ abusua ne nkɔ no kɔhwɛ asie mpam bɛdu yɛ no sɛdeɛ na aha sie afuo no. Ebi ohun baabi a ɛnyɛ yie wontumi kura awuram na ɔma me kɔbɔ no na hema ama ne yɛbɔ no na ɛyɛ fiase hema ama ne na yɛpɛ nnipa firi baabi a ɔmo dɔ wohwɛ sɛdeɛ yɛsi adɔ ha kɔ yi a obiara ba n'ani agye enti asedanka ɛyɛ akɔbɛto betu hema sɛ waboa yɛ na nso ɛba yɛ wanka sɛ neɛ ɛmfa no ho na mmom ɔgye to no ho so ɔbɛhwɛ wapɛ nkɔfoɔ ama ɔma bɛdɔ enti yɛda no ase nyame hyira no na nyame hyira fiase ma no deɛ ɛsrɛ sɛ ɔmo a mogye ho adwuma deɛ ɔkɔtena nkɔdi na mako na ngyane mate ho fifiri nti ɛfiri na ɛkɔ deɛ deɛ mowɔfa aka no yɛbɛhwɛ na wɔagye ho sika biara no nananom sɛ ɔmbɛfrɛ mpanimfoɔ no ma ɔtra ase yɛnso yɛbɛtra ase yɛbɛkɔ no yɛkɔtie yɛbɛ akɔsi ɔno akyiri no ana biribi wɔ hɔ bi ma yɛbɛyɛ a yɛ sɛdeɛ yɛ a ɛde asomdwe bɛba fiase ma yɛnhwɛ ma fiase da biara mu yɛdi saa ɔkwan bi a yɛbɛfa so na yɛhwɛ ma fiase afa ne ntoma pa bi yɛbɛfa so na ama fiase ama afa ne ntoma pa bi eti yɛda mo ase nya ɛkyia ho nso fiase man a ɔmo wɔ akɔnti mu yɛkyia obi biara obi ase ja bibi no anom so de ɔmo ɔden ababoa na fiase atumi apagya ama yɛnia aboa yɛnia ina nam da ase. Aha ɛyɛ Sɛkyerɛ East TV efie nsɛm nkoa. Sɛkyerɛ East TV efie nsɛm nkoa. Like page no, follow page no, na afei share videos no, nefa comment ebra. Sɛ na wo nso adwene ɛyɛ wo hemfa na wo hwɛ yɛn efiri. Enti wei ɛyɛ report a yɛde free ɛyɛ Asante Afigyaase, the district capital of Sɛkyerɛ East na sie yɛ ɛna yɛde brɛ wi. Sɛkyerɛ East TV efie nsɛm nkoa. Wo ha obi a frɛ Sɛkyerɛ East TV yɛbɛba ne ɛno abɛtwetwe ho nkɔmmɔ. Yɛda mo ase.